Hwɛ, Foko, ni ka sɛ ɔsɛ asɛm na ɛde bɛrima sɔreɛ. Wote ase? Nti Accra Boy no deɛ, ɛnyɛ din pa, cause yɛkɔɔ hɔ no, nneɛma a ɛkɔ faa mu hɔ no na ano ɔden. Hwɛ, Foko, maame, nka biribi nkyerɛ wo. Nsɛm paa ne nneɛma paa yɛde kyɛ ma wontumi nan mu no, ɛyɛ ahomtesɛm. Bernard Antwi Boasiako, ahomtesɛm a wɔde ne nan mu no, mekama kyerɛ wo sɛ nka kyɛ ma wontumi maame te ase na ɔhwɛ ɔtan ne abenedie ne ɔhaw a ne ba no nan mu a, ka maame no bɛtumi afa mu awu. Nipa baako, wote aseɛ? Nipa baako, yɛde ɔhaw bebree gu ne so, yɛde ɔhaw bebree gu ne so. Even yɛwɔ aban mu koraa, yɛkɔpɛ ahemfie amanneɛ ma no. Wote aseɛ? Yɛkɔpɛ ahemfie amanneɛ ha. Obi ka sɛ ɔbɛmu anya manhyia amanneɛ a, ɛte sɛ ɔpɛ sɛ wɔkum firi wiase. Wote deɛ yɛka no? Obi ka kyerɛ wo sɛ mɛmu anya manhyia amanneɛ a, ne gye sɛ ɔpɛ sɛ wɔyi wo firi wiase. Ɛnso so ne nyinaa mu no, Nyame eyi ne firi biribiara mu. Hwɛ, nipa baako makye no na mode no akɔ police CID, deɛ bɛn, deɛ bɛn, deɛ bɛn, mobɛka biribiara fa ne ho nyinaa wie na ɛberɛ aso sɛ afei na ma prepare mo charges ne biribiara ma no a, ɔmmra Monday no, last 2 weeks, like last week Monday, ɔmmra na yɛmmɔ ne charges. Foko, bra ne yɛmmɔ wo charges pɛ ma wo charges. Na oduru hɔ no a, 1 million Ghana cedi bail bond ansa na yɛde two sureties aka ho. Yɛkenkan ne charges pɛ o. Adeɛ kyee Tuesday, yɛde ne kɔ court ankasa. Yɛde ne duru court a, yɛse charge yɛde ma ɛde bɔ no ne sɛ mining without license 2022. Ɛne ebisa sɛ na Emmanuel Armah Kofi Buah, Lands and Natural Resource Minister, press conference na ɔbɛyɛɛyɛ a osun yɛ no, fo go kae. Nine bɛ su kyerɛ Ghana. Osu wɔ microphone mu te sɛ akɔlaa a yɛpo no. Yɛde cameras asisi ne soɔ. Yes, minister. Opie baɛ. Osu na onim sɛ su ne osu no na ɛbɛ ɛbɛyɛ a very remarkable adeɛ a yɛbɛkae forever. Ne nsɛm a ɔkaeɛ ne sɛ yɛakye nkurɔfoɔ bi na wɔn susu sɛ Chairman Wontumi site ɛna wɔn akɔkye wɔn, nti yɛ freeze n'accounts, yɛ seize ne excavators, yɛ seize ne pickups, yɛasan so revoke ne license. Ah, nti mebisa sɛ, nti mining without license na ɔmo ka no, ɛyɛ Chairman Wontumi ne driver's license ɛna na Minister Lands and Natural Resource ɔka anaasɛ mining license? In any case, sɛ wɔni license ni bi a, ɛyɛ dɛn ɛna wo revoke? Wote aseɛ? In fact, tumi bɛɛ koraa na wowɔ sɛ wobɛ revoke obi license? Sɛ you have to go to court na court ayɛ saa deɛ no. Wode aban tumi, tumi a yɛde ato aba ama wo, nti wode ahyɛ wo nsɛm ɛna wa revoke ne license. Ɛno akɔduru court, nti menim sɛ Chairman Wontumi ɛbɛ prove ne ho ɛwɔ hɔ. Ei, afei nso so yɛn bɛli no a, na ɛɛ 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 Deputy Attorney General, ɔmo frɛ no ɔmo Srem Sai o sɛ Dr Srem Sai. Srem Sai. Wonim sɛ Attorney General no, NPP foɔ na ɛmaa ne sika, ɛsponsor no kɔ aburokyire ɛkɔ sua law. Wonim saa deɛ no? NPP foɔ o. Ɛna ɛmaa no scholarship ɛkɔɔeɛ ɛkɔsua adeɛ. N'asɛm a ɔreka ne sɛ, Kyɛma wontumi ehu ohu paa. Gold adwuma no ɔyɛ no sika wɔ mu paa. Wote aseɛ? Enti no, yɛmfa adeɛ bi a ɛbɛtɔ ne so a ɛmma no ntumi nnwane, ɛmma no ntumi nkɔ baabiara. Foko ɛna judge yi soso soo mu a 15 million 150 billion fanto wontumi so landed property. Fokuo, afei yɛmfa kyɛ ma wontumi pictures ɛnkɔ all the ɛfrɛ ne sɛn, border towns no nyinaa nkɔtoto hɔ, ne din ne ne pictures, sɛ wontumi ntumi mfa hɔ mpie. Deɛ ɛtɔ soɔ so so wontumi nkɔ CID ɛnkɔtwerɛ ne din 2 weeks biaa. Ɔtwerɛ wie a, ɔmfa book no ɛmɛsi nkɔkyerɛ registrar, High Court registrar ne sɛ wayɛ saa adeɛ no. Wontumi no ara so, wonim sɛ every 3 days biara so no ɔkɔ EOCO kɔ report o. Wote aseɛ? Ɔkɔ EOCO ɛkɔ report. Now yɛwie yɛ a, yɛhwɛ 15 million no ara no a, na apolisifoɔ wurawura hɔ, wɔkɔgyina ha kɔgyina sɛ ɛyi na dɛn. Yɛhwɛ yɛ a, polisifoɔ no a wɔn ne wontumi gyina court one no asa bɛkye wontumi de handcuff agu ne nsa ɛde na kɔgyina court four. Na between court hɔ no ara dan no mu naa no, ehia sɛ yɛde handcuff bɛgu obi nsa because ɔnam hɔ no, polisifoɔ no na gyina hɔ, different set of police nso ɛsan ban. Ɔwɔ nso wɔ court premises wa nso. Court hɔ ara so na ɔwɔ. Is it necessary sɛ yɛde handcuff bɛgu ne nsa ansa ne yɛde na kɔ High Court four ɛhɔ so so? Okoduru a, yɛsi wakɔ mine ne wɔ Tano Nimiri Forest, nti ɛno nso so 10 million, ɛyɛ tete sika no 100 billion. Eti ɛda baako no, Chairman Wontumi bail nkoaa ɛyɛ 250 billion. Sɛdeɛ woka deɛ bɛbo. Sɛ 25 million. Na so 1 million, 1 million Ghana cedis bi nso. Ɛsɛ no no yɛ nnura ne Monday no deɛ no yɛtumi yɛ. Eti 15 plus 10 ɛyɛ 225, which is 250 billion, ɛne ado yɛde ato chairman so a ɛwɔ sɛ ɔkɔhwɛ. So between Tuesday ɛbɛsi Friday no, me nua, nya asɛm ketewa na me nua, nkurɔfoɔ a ɛwɔ sɛ ɔmo kɔhwɛ asɛnse documents na ɔmo yɛ evaluation, yɛsi AESL ne Lands Commission foɔ, na nipa no ɔduru a okura tape o, tailorfoɔ deɛ yi bi, ɛna ɔde nam dan no ho sɛyi, yɛakyɛke block dodoɔ, yɛakyɛke cement dodoɔ, anwea dodoɔ, curtains dodoɔ a ɛwɔ fie hɔ, air condition dodoɔ a ɛwɔ fie hɔ, glass deɛ kyɛ sɛ ɔtwe ho nwi nsɛm. Ɛno nko akora. Ansa na yɛayɛ evaluation no, eti yɛbisa sɛ, eti ɔhaw wei paa yɛde agu chairman so yi, sɛ chairman wontumi koraa na kyerɛ sɛ wɔkɔku Yesu Kristo mpo a ɔyɛ Nyame ba, ɛnka yɛde ne bɛfa saa ɔhaw yi mu. Foko, ɛyɛ serious thing o. Roma asraafoɔ no, Roma asraafoɔ no a ɔmo kɔku Yesu Kristo koraa a ɔyɛ Nyame ba no, yɛde ɔhaw wei ato ɔmo so anaa? Me deɛ na meka sɛ chairman wontumi deɛ wabi ti Job o, Job wɔ Bible mu, ɔsɛ nsɔhwɛ kɔ no so paa o, ba nsɔhwɛ wei a akɔ wontumi so, watu Job, watu no, watu no, because nipa baako adan eti sɛ esi ya no, wontumi nni ahotɔ, all because NDC aba. But na mi bisa sɛ, ah, nti chairman wontumi oni license. A ɔde yɛ n'adwuma. Sɛ yɛsɛ yɛ revoke. Eti na mebisa sɛ, nana ebi ni hɔ a nka yɛ revoke. Ɛyɛ dɛn na yɛ revoke? Ɛkyɛ sɛ genuine license. Wote aseɛ? Na Tano Nimiri Forest no, ɛno na ɛyɛ Ghana nyinaa, na Ghana nyinaa yɛ China Tano Nimiri Forest. Wonim baabi a Tano Nimiri Forest wɔ? Wonim sɛ wɔ Awowin constituency. Ɛhɔ ɛna nananom a wɔn te nkonnwa so afrɛ nsɛmtwerɛfoɔ nhyia mu aka kyerɛ Ghana nyinaa sɛ MP a wɔwɔ hɔ, yɛfrɛ no Oscar Larbi, ɔnkɔ parliament. Wɔ parliament no, yɛsɛ wɔn kɔ, wɔn adɔɔso. Yɛma no minister bia, yɛma no hwee. Eti ne deɛ ne sɛ wɔhyɛ nwuram. Ɛyɛ galamsey. Ɔdi gala ɛwɔ saa forest no mu awo. Nananom sɛ wɔyɛ galamsey MP. Nananom na ɛka. Ɛyɛ na wobɛtie nkurɔfoɔ bi asɛm, ɛna galamsey no ɛwɔ sɛ involve nananom, na nananom bɛ mu a ɛbɛyɛ deɛ bɛn ɛbɛ. Nananom ka kyerɛ wo sɛ ɔmo MP no hyɛ nwura mu tumi. Ɔmo ka yɛ how many months ni? Wote aseɛ? Aban yi atu anamɔ bɛɛ na afa ho. Wote aseɛ? Yɛsɛ wokɔ Akwatia a, according to TUC foɔ, TUC, Trade Union Congress. Yes, ɔmo sɛ wokɔ Akwatia a, chairman wɔ hɔ, yɛfrɛ no Chairman Bibi. NDC chairman. Yes, osim dendendendende, wɔtu gala. Wote aseɛ? Ɔtu gala. Yɛsɛ wo ba nyinanyini ha a, ɛno video no yɛn nyinaa yɛhu bi. Ɛno koraa deɛ, forest a yɛakɔgye sika firi World Bank ɛde aba abɛdua nnua Nana Ado pɛn so no a, afei na nnua no apagya koraa no a ɔma yɛbɛnya so mfasoɔ no, yɛdwiri nnua no agu. Ɛne wɔtu ɛwɔ hɔ a yɛn nyinaa yɛni tua mu bi. Yɛde tu galamsey. Wote deɛ yɛka no ase? Yɛabobɔ several NDC people, including Dominic, ɔmo fɛn sɛ Akutiringa anaasɛ Ah, Akuritinga. Akuritinga. Ayine. Ayine. Ɔno ara n'anum asɛm sɛ yokofoɔ nkɔhwehwɛ mu sɛ yɛwura ɛmo frɛ ne sɛn? Yamin. Yamin a ɔyɛ the national organizer of NDC. Ɛne Abanga. Ɛne the third vice chairman of NDC, Abanga. Yokofoɔ nhwehwɛ mu na ɔmo tu galamsey. Yɛnya report no. Yɛnte hwee bio. Yɛnya report no. Ah, yɛtee sɛ yɛyɛ, yɛfrɛ ne sɛn, ɛɛ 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 party o, sɛ deɛ bɛn deɛ, ɔmo tutu champagne ne adeade. Yɛbisaeɛ a, yɛsi Ibrahim Mahama, yɛde Black Volta ama no. Na fokuo na ɛyɛ ana mebisa sɛ Black Volta no ɛyɛ mountain, ɛyɛ desert, ɛyɛ dɛn? Ɛnyɛ nsuo? Eti nsuo bi kyɛn nsuo bi, anaasɛ Ibrahim Mahama deɛ, oduru nsuo no ho a, ɔde helicopter ɛna ekosi apampam na ɔde ahoma asi na gold no deda nsuo no so, ɔkɔɔ yɛ a na watam na ɔde ahyɛ bag mu na wabɛsen kɔ? Saa na ne deɛ ne teɛ, anaasɛ ɔkɔ ɔbɛbu nnua anaa nsensan koro ɔbɛtia baako so, ɛmɛbɛ ne hwanhwan yɛ nenam fam, ɔbɛtia bi so na watu gold no, anaa ne deɛ ne deɛ ɛnte saa? Timi deɛ, da biara meka sɛ yɛsɛ wokɔ na atwe mmienu gu a apa so a, yɛndi baako ano ɛnya baako. Yɛn nyinaa no ɛwɔ se yɛdi. Atwe serɛ mmienu. Sɛ yɛde kyɛma wontumi ɛfa saa ɔhaw wei nyinaa mu a, daakye bi sɛ biribi ɛkɔdane na sɛ wo nso so yɛka kyerɛ wo sɛ wo nso so woayɛ sei a, what will happen? Foko deɛ ama m'ani abere nyinaa yɛ bail condition no. Wote aseɛ? Bail condition na ayɛ kakraka because mmara se sɛ mmara se It has to be fair to every manner of person. Mmerɛ bi a wobɛhyehyɛ wɔ Ghana ha bia ne ewiase mu nyinaa no, it must be fair to every manner of person. Sɛ woyɛ sikani, sɛ woyɛ ohiani, sɛ woyɛ tuntum, sɛ woyɛ kɔkɔɔ, sɛ woyɛ tietia, sɛ woyɛ to ɛɛ ɛɛ kan sɛ tenten, mmerɛ no must be fair. Ba yɛn kasa woyɛ sikani nti yɛmfa saa adeɛ wei nto wo so. That is why a yɛyɛ kwan a sikani fa so bi, saa so na ohiani nso fa so. Free education yɛ ɛbaa yɛ, sikani ba kɔ bi, saa so na ohiani ba so so ɛkɔ bi. Enti adan nti na seesia no yɛadane ne nyinaa sɛ wontumi nti foko sɛ yɛanhwɛ ne yɛnka ho asɛm a, ɔkae sɛ Okudzeto Ablakwa ɔkɔɔ vetting a ɔde ne potomanto kɔɔeɛ no, yɛbisa ne dan kɛkɛ o, ɔsɛ ne nua baa na aha dan ma ne tim. Bi koraa se ne yere. Ɛna aha dan ma ne tim. Ɛna Sam Jata o, Jata George, minister yi a opposition okura LGBT mu na den na mepene ɛnɛ wɔ ne DSTV na ɛko yi, ɔno nso yɛbisa no, ɔsi ne yere ɛna ɛhwɛ no. "My wife is an industrious woman." O ti ase ti ɔno na ɛhwɛ no. Eti sɛ foko yɛ ahwɛ saa asɛm wei na daakye bi Sam George ɛne Okudzeto Ablakwa a ne nua baa han dan ne wei ne yere na ɛhwɛ ni, yɛkɔka sɛ landed property a, wobɛyi w'ano sɛn? Wobɛyɛ dɛn ne woanya bi? Eti ɛyɛ adeɛ a me ne wo mmienu we have to speak against. Sɛ yɛde obi fa, I'm not against yɛde chairman bɛfa mmara kwa so, because that is it. Na no kora na NDC foɔ ɔmo wɔ principle a, they wouldn't have done that, because ne yɛde obi ɛwɔ court. Mo baayɛ deɛ, mo ma twitwa twitwa mu. Ma discontinue. O ti aseɛ, cases close to $7 billion, mo twitwa twitwa ne nyinaa, obi ankɔ fie. Na NPP foɔ deɛ, wo deɛ wode yɛ kɔ akɔgyina court, ɛna yɛfa atete ɛne ɔhaw mu kyɛ sɛ they are using the state machinery to frustrate you. Ɛde aharase wa ankasa koraa ka ho. Wote ase? Ɛhara ɛti asɛm mema ase. Asɛm deɛ, sɛ mopɛ sɛ moku kyɛ ma wontumi a, mopɛ sɛ motwa ne ti a, momfa ne nto table so na mommɔ dwa na Ghana nyinaa hu ne sɛ mopɛ sɛ motwa ne ti. Nso ɔmu ntumi. Dabi, they are hiding behind the laws no. Wote ase? Because ade a ɛkɔ soɔ nyinaa, foko wohwɛ mu a, wo sɛ, ah, na what is really the problem? Because na menim how powerful Wontumi was to them. Wote ase? Na yɛma mmara ɛnyɛ adwuma ba sɛ yɛ use state machinery ɛde frustrate nipa baakofoɔ saa deɛ, mefii sɛ ɛɛden. Wonim sɛ Chairman Wontumi yɛ freeze ne mobile money? Ah, including mobile money? Mobile money yɛ freeze. Obi ntumi nsɛn ne sika nkɔ so, ɔno nso so ntumi nsɛn ne sika ma obi. Apart from the bank account ne adeɛ no a, mobile money nyinaa. Mese ɔhaw a Job faa mu wɔ Bible mu no, wontumi abiti no yɛ time yi. Na ɔbɛda didi. That is the problem, that is the problem. Nti ɛyɛ asɛm a mene mmienu foko ɛwɔ sɛ da ne da nyinaa no yɛnya opportunity to speak to Ghanaians a yɛnka na ɔkyerɛ bi ɛkɔyɛ me ne mmienu a yɛanhwɛ yie a, yɛde esu na ebedi akyi. Yesu nyinaa ne yɛde ɛkɔto mu o, because we cannot fulfill it, we cannot fulfill it. Yɛsrɛ aban no, yɛpa ne kyɛw, yɛkoto srɛ no na daa ma deɛ de wontumi fa mu no awerɛho. Wɔyɛ nipa ba, wontumi nso yɛ obi ba o. Nso yɛ Ghana ni. Woyɛ Ghana ni. President Mahama na ɛkaa sɛ wɔn mu a aban koraa kyi wɔn mo akɔgu mu wɔ galamsey ho no, ɔba ɔba wɔn. Because wɔn yɛ Ghanafoɔ nti no, ɔbɛgye wɔn mu apue. Na wontumi deɛ, wɔyɛ ɛɛ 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 Alaska ni yɛ, ofiri Botswana anaa Tanzania, ofiri ɔ wontumi ɔnyɛ Ghana ni. Nti adi nti na aban ɔnhwɛ na ɔno nso ɔyɛ Ghana ni no. Mo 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 monka n'asɛm ne brɛ. Yɛnkasa ma monka n'asɛm o. But ɛkwan a mode ne nam soɔ no deɛ, obiara hu a na obisa sɛ ɛdeɛ bɛnko ɛna wontumi ayɛ. Nti fokuo ɛɛ mɛsrɛ sɛ yɛn nyinaa mfa yɛn ano ntom yi. Anyɛ saa daakye daakye asɛm o. Ɛkɔyɛ me ne wo mmienu a yɛanhwɛ yie a ne abusua de esu di akyi ne ɛde akɔ akɔto mu. Paul Kwabena Yandɔ no, Ashanti Regional Director of Communications for the New Patriotic Party, Razak Abubakar, ɛnɛ nso ɔwɔ ha, yɛne no ɛna ɛredi dwuma yi kɔsi si ɛbɛpɔn. Razak, Fogo. Ɛti sɛ na Paul kasa na wokyerɛ sɛ bi aka biribi wɔ mu. Ma me nna me director ase na menkyia no, very inspiration to me. Wama me akwanya bebree ɛwɔ mmeammea bebree a party ama ahyɛ me animuonyam, nti meda no ase. Mema no akye nso so. Saa nso na wo Fokuo nso so a wote dwom. Asɔ ɛ? Asɔ no wɔ akyire ha yi ara na. Manhunu nti mahwehwehwɛ mu. Ɛnna ma meyɛ late no mebaa baabi a menim sɛ ɔtena bi a mahwehwɛ hɔ. Na wohwehwɛ no? Ah, menhu no. Ebi a na wasesa ne position. I still so mema no akye. Fokuo kyawo gyim sɛ yɛbɛsa akyerɛ. Yɛbɛsa akye no bio. Yɛbɛsa akyerɛ. Ɔbɛsa akyerɛ. Na dɛ wayɛ bɔne bɛn? Sɛ yɛbɛsa akye no deɛ na ɛtumi sɛ akɔnkra bia mu o. Ɛne ɛpɛ sika toɔ. Na wɔn abɛ nom de mi nam yi. Ɛnom no. Wobisa ho sɛ bɔne bɛn. Yɛbɛsa akye no. Wobɛsa akye no. Ɔbɛsa akye no. Ada no woba TV so na meka kyerɛ me yere sɛ me boss no ɔsɛ me boa ɛna me sɛ oh me boss no. Ɔna ɔsɛ me boss na da bia ɔnam nkran a me me ti Kumase. Te sɛ me sɛ me boss no Paul Yandɔ a na ɛsɛ mo yɛkyekyɛ bɔ wotumi na ɔkɔ Accra me ni n'akyi. Nti yɛbɛsa akye no na me ne Paul kɔ Accra. Nti deɛ ɔmo decide sɛ ɔmo bɛsa akye no. The issue is this, the success of NDC and then the failure of NDC egyina Chairman Wontumi so. Ɛna maame nfa wɔ ntwam ɔmo kye na ɔmo pɛ sɛ ɔmo pɛ kɔ pɛ charges huhuhuhu bɛyɛ mmiɛnsa bi mmiɛnsa bi. Tie Foko, the success of NDC aban ɛne the failure of NDC aban egyina Chairman Wontumi so. Ɛyɛ very simple. Yɛkye na na yɛ supporters ani agye na Ghanafoɔ bi a wɔn nti no mo bi ase na wɔn sɛ oh NDC aban ɛrebɔ na wɔn de. That is all. And then again, na yɛaka sɛ oh sɛ yɛka sɛ na ɔyɛ galamsey nti ma yɛnkye no no ho ahi anaasɛ sɛ asɛm bi ɛrekɔ so ɔman yi na Ghanafoɔ ani bere aban no so na wɔn kasa na wɔn akɔkyekyɛ ma wɔn ntumi na yɛ divert attention kakra. Unfortunately, the last one yɛ wɔn yɛ no wɔn ti anyɛ yie, obiara nsosɔ wɔn so. The last one yɛ wɔn yɛ yi, obiara nsosɔ wɔn so, so they are looking at another way wɔn bɛsa akyi no. Ɛno kora deɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo ma no yɛ hu sisi. Ɔmo anya deɛ ɔmo pɛ no ɛna ɔmo de gift mu deɛ yi baeɛ ɛno nso amfly sɛ obiara amfa ho, obiara amfa ho ɛna nti we get the, you see, sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo di ade bi a ɛnya a wonim sɛ last week ya Ghana aban a inject US$1.5 billion into the economy sɛdeɛ ɛbɛyɛ a cedi ne bɛ stabilize. Fuko ɛnyɛ 1.5 million Ghana cedis o. Billion. Ɛnyɛ one, ɛnyɛ 1.5 billion Ghana cedis o. Dollars. $1.5 billion. Hey. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a cedi no ɛbɛ stabilize. Sisi a yɛ kasa sɛ cedi no aba 10.47. So that is the strategy. So artificial. The reality will dawn on all of us. Heritage Fund na wɔn de wɔn sika wɔn nsa kɔ kan ɛtam a yɛba wɔn ba abɛn mu a na wɔn yɛ yi. World Bank fo sɛ wɔn mpɛ sika no nkogu hɔ nom. So ebeduru hɔ nom, ebeduru yɛbɛ wɔn bɛkyekyɛ wɔn tu na afei na wɔn abɛkye Paul. Mi na ebi a wɔn hwɛ wɔn mu mi. Na wɔn kyekye saa ada abedu stage a wɔn nyɛ nipa a wɔn bɛkye na ɛbɛma wɔn news na aka wɔn no adwendwen ne kwan a wɔn bɛfa so a the reality ne bɛba. The reality will dawn on them. Mema me hu political party a waba abɛn mu a wasɛ no good will in terms sɛ NDC. But internal contest na NPP yɛ ne nkyira. Ɛni nti na amanfoɔ nhyɛ dɛ hu deɛ ɛkɔ so wɔ ɔman yi. Koko nim sɛ ɔmo ka sɛ free senior high school. Ɔmo de bi bɛkɔ yɛ fɛ ne sɛ private schools. And ɔmo sɛ ɔmo yɛ sɛ selective schools bi kura so ɔmo de pilot. Yes, ɔmo pilot. I'm told the not I'm told, the education minister, Honourable Haruna Idrisu, has is on record to say that Ghana aban aplace 225,000, yɛfrɛ ne sɛn, student ɛde akɔ private schools as free senior high school. Na wonim deɛ ɛsi? Ghana aban can only pay 994 Ghana cedis per year per student. The rest, parents na ɛbɛfa ho ka. That's a part payment. It's not even part payment, a percentage of the payment. Ghana aban can only pay 994 Ghana cedis per student. Ɛnyɛ mi na meka, education ministry na ɛka. So tuition fee ni nyinaa nkɔva. Nti hɔnom na ɔkɔ nso so a, wɔn bɛka kyerɛw sɛ ɛnam sɛ aban ntumi ntua ka ne nyinaa no, na wɔbi sɛ ɔsɛ apɛ ba, nti ɔsɛ nti by the time a wadwene bɛba so no, na wo ba no a yɛse ɔkɔ free senior high school ɛwɔ those private senior high schools no, na otua 4,000 Ghana cedis and over every year. Saa 4,000 yi so, ɛna university University fees. University fees. Because wobɛsa twa aduane, ɛyɛ private senior high school, nti wobɛsa twa aduane ama wo ma wobɛtu. Ebi a school no ɔmu ni hostel, nti wobɛpɛ hostel ɛde ama wo ba. Nti situation a yɛwɔ mu no, Nti wobɛwie no akeka kɔ bɛyɛ 6,000. Nti situation a yɛwɔ mu no, Sɛ 10,000 o. Situation a yɛwɔ, nti wei sɛ wo follow saa nneɛma bebree sɛ a, sɛdeɛ sɛbi deɛ yɛwura Paul kan mímu nka bi o, ɛkyekyɛ wɔ wotu ɔyɛ na ɔmo pɛ sɛ ɔyɛ discuss ɛno, ɛna ɔmo pɛ sɛ yɛ discuss ɛno, na ɔmo pɛ sɛ Ghanafoɔ te saa nɔɔma no. Ɛna aka sɛ o, ɔmo yɛ adwuma, ɔmo yɛ adwuma, ɔmo yɛ adwuma. Ne mum mɛ sɛ ɔmo inject US$1.4 billion into the economy for the stabilization of the cedi. US$1.4 billion for the stabilization of the cedi, and then free senior high school student no a ɔyɛ dɛ ɔmo kɔ private senior high school no, Ghana aban so he can pay only 994 Ghana cedis. The rest, you bond the fee. Yɛse teacher training ne nursing training colleges no, number of people a wɔsɛ wɔ mu admit wɔ mu no, wɔntumi ɛmma alawa ne adeɛ, nti wɔntumi mfidi wɔ mu, nti wɔn ate so. You see, nkurɔfoɔ wei, sɛbi sɛbi, NDC aban, NDC political party, ɔmo aban mu foko, ɔmo nyɛ mfomsoɔ biara o, ɔmo nyɛ bɔne biara o. Bɔne bɛ na ɔmo ayɛ? Sɛbi sɛbi, mpere sɛ wɔ wakɔtɔ efuru pɔnkɔ, director, na efuru pɔnkɔ wayɛ adwuma ma o 6 years, 7 years, na wagogo wa ɔwɔ sɛ ɔtɔ foforɔ, na ɔde ne kɔ mu obi sɛ ɔntɔn ne ma o, na wokuta sika na wokɔ dwom na wokɔtɔ efuru pɔnkɔ foforɔ, na wohu deɛ wayɛ adwuma ma o 6 years no ɛwɔ ɔmo a wopɛ sɛ wobɛtɔ bi mu a, wobɛtɔ no? Sɛ o san ne ho na wokɔ. Wobɛsan ne ho because wonim suban dada sɛ wo na wonim no. Ebi a meme wabɛtɔ no, menim no, menim sɛ wagogo ananyɛ saa, but wo a wonim no no deɛ a ɔyɛ wo deɛ no deɛ, wohwɛ na na wo na ɔhwɛ na wo so hwɛ na wo san ne ho because wonim sɛ wagogo, ɔni ahoɔden bi, ɔntumi nyɛ adwuma ma wo bio. Nti ɛdo bi no no sɛne yɛnim NDC fo suban dada. Ne yɛne asa akɔfae. So di sɛ ade ntiɛ no na ɛnyɛ ɔmu suban dada. Ɛnyɛ sɛ ɔmo yɛ foforɔ bi a ɔmo firi baabi aba. Nti na yɛka kyerɛ yɛn nkurɔfoɔ yɛ yɛbɛyɛ internal elections, ɔmo num nsɛm na ɔmo ni yɛ na ɔmo ntɔ ɔmo bo ase no. Nti na yɛka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo ntɔ ɔmo bo ase no, sɛdeɛ bɛyɛ kasa no bi wɔ ne nnɔma no bi wɔ ɛnsa mma akyiri ɛmbɛhɛ ɛnsa mbɛha yɛn abere a yɛnim sɛ nka yɛwɔ akwanya a yɛde nneɛma tutu yie kakra, ɛyɛ nneɛma kakra bi a yɛbɛyɛ na nka yɛakɔ yɛn. Nti situation a wɔn yɛ wɔ mu no, Foko, I'm telling you, situation a yɛwɔ mu ni, when the reality is setting in, the reality is setting in. Ɛne nsɛntwerɛfoɔ no a yɛatwa mu ka bosome biara no sɛ du stage a sika no ɛmma na ɔmo bɛ start abobɔ ɔmo yam a, Ah, wate. Oh, na so Foko na wura fi sɛ politics mbɛtɔ mu, nsɛntwerɛ adwuma na mede hyɛ mabrabɔ ase o. Nsɛntwerɛ adwuma na mede hyɛ mabrabɔ ase o. Na asɔfoɔ no deɛ no nso ɛ? Mɛ aka kyerɛ wo sɛ adeɛ bi a yɛ som asɛm biara no, meyɛ politics a, mepɛ sɛ mede bɛba mu sɛ yɛ som ɛdeɛ, I don't just want to go there. Because Ghana ɛnyɛ one ɛsom na ɛwɔ yɛ ɔsom ahodoɔ. Ana me nso me belong to one. Yeah. Ana me belong to one. So me mpɛ sɛ mɛka obi deɛ. Because ɛyɛ kɔ so wɔ asɔfofo no ebi kɔ so wɔ malamfoɔ hɔ. Malamfoɔ, nkramofoɔ. Baako wɔ criticize Bawumia saa, ɛnɛ yɛsesa supporters kora mo ma kɔhwɛ blaster ball na ɔka ho bi. Nti the reality will dawn on all of us. Nti sɛ de teɛ no, yɛnom bi deɛ, we will stay focused na yɛaput aban no into proper checking. Bɛfoku sɛ yɛakyekyɛ ma wontumi sɛ de gift ɔware kɔ memi nka bi, because they cannot secure conviction against them. They cannot, they simply cannot secure conviction against all the accused people that they have been accusing. Your competent lawyers in this country, in the political party, and I say, oh my him, some bɛtwitwa gye wɔn. No, ɔmo fa mmara ho deɛ. Ɛnyɛ wɔn nwanwa sɛ eti o, yɛnfa a typical example sɛ Chairman Wontumi deɛ, ɛnyɛ wɔn nwanwa sɛ, ɛnyɛ wɔn nwanwa sɛ yɛsi he has mined in the forest area, yɛ fɛn sɛ the forest zone a ayɛ ne galamsey, illegal mining, yɛ prosecuting. Ɔman yi, obi edi sika 5 billion US, 5 billion Ghana cedis, yɛsi yɛ gya no, yɛsi yɛ gya no, yɛkɔ prosecute obi a the evidence, we are now going to deduce the evidence to convince the court beyond reasonable doubt sɛ nsɛm a ne yɛ ka ne yɛ nokorɛ. Yɛkɔ sɛ brɛ ne yɛayɛ abere a ne evidence wɔ hɔ a yɛwɔ sɛ yɛ prosecute amanfo dɛdɛ, yɛ discontinue the process. Adan wa woyɛ man hyew woda sɔre a wote sɛ ɛsɛ ewura ɔsɛ ɛsi bi ɔno nkɔ wie Ghana sika sɛ bi 500 million Ghana cedis, woyɛ man hyew 500 million Ghana cedis. Na obi bisa sɛ na budget kura kɔ yɛ sɛ. Woyɛ man hyew ɛsɛ nipa baako owia 500 million Ghana cedis. 600. 600 million, nipa baako fo. Ɔsɛ ɛsi bi so ɛne ne nam dabi a wɔresu sɛ wɔni sika. O so ɔyɛ dɛ. Dabi a ɔde ne nsa hyɛ ne bɔtɔm kora na ɔtwi sika yɛ a sika ɛma na ɛsi nipa baako owia 500 million Ghana cedis, 600 million Ghana cedis, na mi jɔ na mi yɛ how possible it is. So ɔmo pɛ kwan a ɔmo bɛfa so a ɔmo ka ɔmo as ɔmo ayi hɛ foko ɛyɛ because of internal election na yɛyɛ no nti na nkɔfo a ɔmo fa ɔmo wobɛkae sɛ oral so foral sɛ deɛn. Ora. Yɛ inaugurate ɔmo. Operation Recover All Loot. Okudzeto Ablakwa, the statement ɔyɛ ɛnɛ, ɔyɛ dishonest person, sɛbi, very dishonest person. Onye obi a ɔka nokorɛ. Wayɛ sɛ Sam George. Menka saa, but Okudzeto na meka no asɛm for now. Sam George de sɛ no ahantan ne ɛɛ nti sɛ bigotry na ɛyɛ no. Okudzeto said that per documents ekuta ɔmo, they are going to recover 21.9 billion US dollars. Come on, 21.9 billion US dollars. Ɔmo yɛ budget bɛyɛ 3 years no, ɔsi sɛ sika na amanfo awia. Up to date, obie nu hɔ a wura ɛtumi akasa asemesi ɛyɛ ahonokorɔ sɛ owie Ghana fo sika nti yɛkɔgye yɛ sika, sɛ yɛ 1 million Ghana cedis, sɛ yɛ 500,000 Ghana cedis, sɛ yɛ 50,000 Ghana cedis. Bakɔ ne ni hɔnom. So mesi yɛ internal contest ni tie na amanfoɔ afa ɔmo ho. But by February we will settle. Okay, na internal contest yi, ah, Masayando. Foko. Doctor. Yeah. Ɛsɛ Na maame nka biribi kakra. Hwɛ, Dr. Alhaji Mahmudu Bawumia o. I think sɛ na wɔtwe mu ɔde krataa baa sɛ wɔ start ne campaign officially. Na ɔwɔ Bono East sisi ɛyɛ a me no kasa. I think sɛ anɔpɛ yɛ nɛ ɔkɔ Kintampo South, Nkoransa North and Nkoransa South. Nyame ngu so ara na wɔnka ne ho na ɔndi n'anim ɛwɔ ne dwumadi a ɔdie, na menim sɛ Nyame nso bɛyɛ ne mmoa na deɛ wahyɛ aseɛ biara no ɔde akɔ awieɛ. Na watwi mu nso, yɛsan te sɛ nipa baako a ɔno nso so pɛ sɛ ɔtu frankatufoɔ no bi no, ɔse adeɛ a Dr. Mahmudu Bawumia yɛɛyɛ a wɔgyee nkuguo no tuu mu ntɛm no, ɔno deɛ nka wɔngye ntomu ntɛm, nti sɛ NPP foɔ to aba ma no a, ɔno wɔngye ntomu ntɛm. Wote aseɛ? Fogo, nkurɔfoɔ yi adwenbɔne a no wɔn de ba no, ah, na wɔn ankasa koraa wi ne koraa no, hwɛ deɛ na wɔn kyerɛkyerɛ. Yagye ato mu ntɛm koraa mpo no o, hwɛ deɛ na wɔn yɛ. Na nka wo sɛ bɛyɛ tintintinti. Fogo, nsɛm no bi wɔ hɔ a, Nyame ɛna nim deɛ yɛ ɛna ɔyɛ ma ne mma at any particular point in time. Wote aseɛ? Nyankopɔn na nim deɛ yɛ o. Ah, for the first time a political party ayɛ demonstration a yɛfrɛ no Yɛnsuro Ahunahuna a yɛfiri aban mu nkyɛn yɛ o. Hwɛ na na ɛda fam a wobɛyɛ mmɛmasɛm wɔ nkɔfoɔ anim deɛ na ɔmo aplan. Especially bere a na mo nso mo mmarima na Delta Force ne wɔn ahoafoɔ no ɛwɛn na yɛ na wɔn bu yɛ na Delta Force wɔn nsɛm ahu eti nka wɔn ti si yɛ so. That time. Kɔn bɛ hwi yɛ rough. At that time. O ti deɛ yɛ kan ase. Kɔn bɛ mo dɛ. Wɔn bɛ bu yɛ fɔkin fɔkin. Sɛ mo ayɛ mo dɛ. Si ɛyɛ dɛn dɛn sɛ si ɛyɛ dɛn ana wohu ɔtan fitaa NDC foɔ ɛde yɛ atum, wote ase? Eti deɛ ɔka saa no sɛ Nyame aboa no, ɔwɔ ma 22 sɛsɛn, wote ase? Nyame aboa no, ɔwɔ ma 20 nti obetumi aboa with ne ma no, obetumi aboa ne yɛn nyinaa yɛn mpene ne yɛ si ako. Sɛ nyɛ saa deɛ a, sɛnea Nyame ɛka nipa n'akoma ɛma ne gye mu ntɛntɛm ɛsave the situation no, foko sɛ na yɛwɔ ani ne ehu deɛ ɛba abɛto yɛ yank wɔn hwɛ a, yɛbɛka sɛ 9 o'clock no koraa ɔsɛ nkɔyɛ ne 7 a.m. Eti Nyame ngu so ara no na ɔnkora no na ɔndi n'anim na ɔmmɔ ne ho ban. Deɛ ɔbɛka biara, menim sɛ ɛbɛtɔ nipa n'akoma so na ɛtumi aboa ama nkonimdi ayɛ ne dea. Yɛmpɛ leader a ɔbɛyɛ ne ho double standards. Adeɛ kye a ɔyɛ sei, adeɛ kye a ɔyɛ sei, o ti aseɛ? Me no, I have decided sɛ nyɛ adeɛ a mɛ criticize obiara, na mmom no yɛn stay focus ɛwɔ nsɛm ho ba. Sɛ woba na wobɛka adeɛ a ɛbɛyɛ bɛ affect yɛn nyinaa in general adeɛ a, menya adeɛ a memɛtena hɔ. Na adɛn na campaign no monka neɛ mobɛtumi ayɛ yɛ mum na mo attack each other? Exactly, ɛno na da biara advocacy no ɛnam mu no. Wadeɛ a wobɛtumi ayɛ as an individual, wogyina delegates n'anim no kan no na akɔka sɛ obi agye mu ntɛm nti wo deɛ ɔba a wonyɛ mu a wonyɛ mu no, wɔn ne nkɔ gyina hɔ nko. Wote asɛ? Wonyɛ mu a, yɛn nkurɔfoɔ a wɔbɔ yɛn ho ban, hwɛ adwenbɔne a na ɛyi polisifoɔ yi ekura, ɛfɛ ne sɛn, Dampare. Hwɛ Yohonu koraa mpo a yɛyɛ no director of operations o, saa na wɔyɛ NDC ni. Woyɛ dɛ na hu yɛ. Yohonu nyɛ NDC? Daabi. Ɛyɛ dɛ ne yɛfa na IGP. Ah, na ɔyɛ Ɔmo a NPP na yɛabobɔ wɔfa no deputy no. Nanka na ofi sɛ dɛn na ma yɛfa obi? Tí ɛnyɛ politics. Ɛnyɛ hwan politics? Deɛ ɔyɛ bɛtumi ayɛ competency. Mesi deɛ ɔyɛ competency bɛn na kyɛn no? Obi ka sɛ ne mpaboa koraa so a na wakɔkye no. Ɔbɛtumi, nipa no bɛtumi afail on the job. Asɛm a yɛka wo nte aseɛ. Wonyɛ affiliated with them a, they will not pick you. Nti na Dampare yɛ NPP ni? Mese Dampare, supposedly that is why a owie yɛ a ɔyɛ yɛ sei no, obiara are pointing accusing fingers at him sɛ adeɛ a ɔyɛ yɛ no is never fair. O ti aseɛ? It's never fair. Nti sɛ ɔyɛ NDC ni? Yohonu, Yohonu, mehu sɛ nea mesi a describe no, but na nneɛma bi a wɔn ahyehyɛ biara no ɛwɔ sɛ ɛ ɛ ɛ ɛbrɛ NPP ase. Eti yɛbɛsrɛ sɛ yɛmma yɛ kasa no nkɔ wie ɛyi pa a ɛbɛ portray yɛ sɛ yɛyɛ nkurɔfoɔ a yɛpɛ asomdwie. Ghana ni, a typical Ghanaian ɛmpɛ basabasa o, ɔmpɛ kekakeka, ɔmpɛ sakasaka. A typical Ghanaian is a peaceful person. Na mmom sɛ woma nsɛm no ɛbene ne so. na ɛmene no a, that is where ne reactions ankasa epie. Ɛnkyɛ ne yɛ bɛsɔre na sports aba. Woyɛ sports loving fan. Ai, mɛka no na maame nka bi kakra. Fokuo n'ano ada yi a yɛ president tu kwan kɔɔ China yi, ɔkɔyɛ dɛn? So wokɔ conference. Conference bɛn? Wonim sɛ mmaa conference na ɔkɔɛ. Mmaa conference, Fokuo, wɔtumi de wano aka sɛ mmaa conference yɛ president wɔyɛ ɔbaa ɛde nti ne yɛwɔ female vice president ɔbaa o, na mmaa conference aba a yɛmfa maame yi ankɔ. Ɔne first lady na kɔɛ. Asɛm a yɛ county yɛsi yɛwiase mu amampanimfoɔ nyinaa ba conference, mmaa mmaa o, nti okotie mmaa ho nsɛm abira a yɛwɔ female vice president wɔ hɔ a obetumi akɔ akɔtie. Na ɔbɛ sɛ nkɔɔde ɔno na ɛkɔ. Ne sɛ saa na adeɛ no yɛyɛ no, saa na adeɛ no yɛyɛ no. Eti adeɛ nti na maame yi yɛyi na etu ɛyi Ghana ha a ɔno yɛ ma ne nkɔ baabiara yi. Asane na ɔdi dwuma foforɔ. Obetu kwan a gye sɛ wɔyare. Ɔdi dwuma foforɔ. Dwuma nsabɔdeɛ ne ɛka sɛ ɔnkɔbɔ no. Ɛyɛ nsabɔdeɛ. Nsabɔdeɛ. Ɔkɔkyɛ aduane o, ɛne ɛɛ ɛɛ life jackets nom ne. Nti ɔkɔɛ na ɔmo to party na ɛnyɛ nkwalaa ɛna atɔ krakye nsuo no mu awu. Eti wamɔ nsaa ɔkyɛ wie ya na ɔsɔre baeɛ. Ɔwɔ mɔ ɔmo sika. Nti asɛm a yɛka ne sɛ yɛmmoa na maame no so yɛma no role no wɔ mplay sɛ ne ɔnyɛ active. Afei deɛ wɔɔhwɛ ɔhwɛ sɛ wɔyɛ active sesei, yɛma no nyɛ adwuma no bi. Nti ka China yi na moaprɛ ato ne so na watumi akɔ. Ebi ɔno akora ne so wɔ nkwa ɔbɛdɛ ho. Ɛbɛyɛ dɛ no nkɔ na nka ɔbɛkɔ akɔ yi ɛyi ɛ ɔbɛkɔ akɔbɔ nsambɔdeɛ mom o ti ase. Eti no yɛbɛsrɛ president sɛ ɔma no ɛnyɛ adwuma na ntumi ɛmoa yɛn nyinaa. Fokuo ɛfɛ ne sɛn yɛse nkokɔ nketenkete no yɛbɛhyɛ aseɛ na ɛno na ɛyɛ a mente aseɛ sɛ na nkokɔ yi president kasa a wɔsi gold is the one holding the economy now. It is a gold na ɛ holding economy now. Adi nti ne yɛkɔnyɛ nkokɔ, Fuku, wo ntem ase. Ɛyɛ campaign promise o. Dabi, n'asɛm a wɔreka ne sɛ gold is the one holding the economy now, ɛna ɔno asan de hyɛ mu sɛ employment no, about our youthful population, they are into the gold industry. It is sɛ youth no, they are into the gold industry a wosi wo ba abɛlankye nkokɔ yi ní asate yi, ɛdeɛ na nkokɔ no ɛbɛnya ɛwɔ ɛyi economy no so. One deɛ asan ama na yɛhu koraa wɔ nkokɔ no ho asɛm no sɛ yɛse yɛkra nkokɔ 3 million. Obi kura se 500,000. Wode yɛse 3 million o, na 3 million no ne boɔ yɛ sɛn a yɛse 200 million Ghana cedi. Eti sɛ wo divide akokɔba no a wɔnyiiɛ no o by 200 million a, akokɔba no a yɛnya ama ne nsuo, aduane, nhwɛ n'atare, ɛnyɛ ne firifiri no, kokɔba ketewa no o, ɛyɛ 67 Ghana cedi ne wɔbɛnyin. Eti wɔhwɛ aban akokɔ no ankasa no, yɛntumi ntɔ akokɔ no aban anyɛ no. Fiɔfiɔ no. Mese ɔkɔ 100 cedis. Nti yɛ ka wonya hu calculation no. Ɛnkɔ. Aban ɛkra nkokɔ 3 million, 3 million cost ɛyɛ 200 million Ghana cedi. Eti sɛ o divide a, cost per akokɔ ba ketewa a wɔnya ndidi yɛ no o, obiara nso nim sɛ nkokɔ nyɛn ɛna fam, ɛno ɛyɛ 67 Ghana cedi ne wɔbɛnyin. Ɛnkɔ. Nti yɛbɛsrɛ sɛ aban no nhwɛ na ɔnyɛ biribi ɛmfa ho because wɔn ara sɛ ɛnyɛ no na ɛhold the economy na ɛyɛ gold. Foko mede ma no esie no, sports foɔ yi aba yi. Na madaroma mo se Ghana qualify. Ei, yɛwu o. Adɛn? Ghana qualify. Ghana qualify. Yɛkɔ US. Na US ne deɛ, obi ntumi nkyerɛ deɛ sɛ US, sɛ Canada anaasɛ Mexico. Eti emu baako. Sɛ Canada o, sɛ US, Ghana ɛkɔ US. Yɛwu o. Adɛn? Ɛka a wɔn de bɛbrɛ yɛ no. Yɛsɛ yɛsɛ Randy Abbey yɛsɛ wɔyɛ Cocoa Board panin. Black Stars ɔsan so de akyire na World Cup no hia amanfoɔ paa, nti ɔntwi so baako. Cocoa no hia yɛ, Black Stars no nso hia yɛ, ɔntumi nyɛ ne mmienu mmom. Foko, tie m'asɛm na meka no. Mese baabi a yɛbɛkɔ seesei no, ɛka a wɔn de bɛbrɛ yɛn as Ghanafoɔ no, ɛnyɛ asɛm ketewa o. Na Brazil kura ɔmo kɔ, ɔmo kɔ yɛ, ɔmo kɔ wi kube koraa mpo. Hwɛ ka ɔbaa yɛ ɔyɔnko esu na baabi a pizza ɛne burger wɔ deɛ yɛtwa. Foko, ma mi nfa ma no si na yɛ appeal wei deɛ, President Mahama mi yɛn nyina nkɔ bi because ɛka aba na mi nkɔ sɛn. Ɛda ase. Mi sɛ President Mahama sɛ ɔsɛ wei deɛ, ɔma mi nkɔ bi mesɛ no anada Roma. Fogo. Yeah, sorry. Maame, mfa nkyia ma Mr. Samuel Yaw Owusu ɔ Krachi East, ɔpɛ chairman edi ɛwɔ hɔnom. Ɛna maame Sɛwa, ɔno nso wɔ Tema East. Yàtọ̀ ɔsɛ mi nkyia maame sɛ ɔno deɛ, specifically she said sɛ mi nkyia. Foko, deɛ meka ne sɛ musu obisa pɔ ewura pɔ sɛ adɛ na yɛnka yɛ asɛm na yɛ attack na sɛbi. Foko, campaign yɛ yeye, wate sɛ ewura ba wɔn a obi na no attack obi da, wate sɛ wa Mente. Wate. Mente, mente. Wate sɛ yɛwura Kwabena Agyei Agyapong wabie n'ano a attack obi? Na na Wate. ɔba ha. Wate sɛ Dabi. Kwabena yɛwura Kwabena Agyei Agyapong watena se aka sɛ asemesi na mmaa yɛ lose election, asemesi ɛnam sɛ ofiri tribe wei nti ana? Wate sɛ wɔayɛ saa? Nti ɔmo a ɔmo attack attack amanfoɔ nso, ɔmo wɔ hɔ no, there's a serious, yɛfrɛ no sɛ diamond, yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ a allegation bi koraa Pius ayɛ ɛwɔ Asɛmpa ewura Paul ne news station, station. Pius sɛ Kennedy Agyapong agree to campaign for Bawumia after primaries abira Bryan Acheampong maa no 5 million Ghana cedis. Assuming sɛ ɛyɛ nokorɛ, nti deɛ assuming sɛ ɛyɛ nokorɛ nti ɛka no abɔnten, yɛka no abɔnten. Well, you see, internal issues bi wɔ hɔ a you should keep them. You see, as exactly what do you me maka Paul nsɛm a ɛhyɛ yɛ tirim ɛne nsɛm a yɛnim no. Yɛnkɔ na Sometimes Fancy Di Maria. Sometimes nka yɛn Ɛbra. nso yɛnum bi decide sɛ yɛbie ano na yɛaka one two, we will have no party to run. Ma mo nka meba. But maame wish birthday we wey ni should yɛn just be sɔre. very careful and look, stay focused. Tena ase ma me na ɛfa Randy Abediɛ no, Asia Sports foɔ no. Mo mo mi na mi wish birthday wei na mi nsɔre na Fancy Di Maria mɛtena ase. Lydia Owusu, Lydia Owusu ɛyɛ fashion designer ɛwɔ Nkran. Ɛnɛ ɛyɛ ne birthday. Lydia, you wish you happy, happy, happy birthday. MCR, mo mmoa mi. Na yɛnhwɛ sɛ bɔhyɛ ba Shadrach ɛne Precious aha ade asɛm. Kameka sɛ me sɛ mo form political party sin ara mo anyɛ careful na mo kɔ ma ne as a contest ɛwɔ na ɔno ano political party ɔbɛsɛ afiri ma sa akɔkye party foforɔ. O ma prophecy anaasɛ o ma prediction anaasɛ? Ɔntumi internal contest, nti mo ma no internal contest. Twɛn mi na mi ba, tena ase, twɛn mi. Agnes ɔbaa yɛ ana dodoɔ no atade frɛ wɔ, ɛnɛ ɛyɛ o birthday. Wowɔ Tanoso College of Nursing and Midwifery, ɛnɛ ɛyɛ o birthday. Wɔn nso yɛ wish you happy, happy, happy birthday. Thomas Hughes Amisa, Thomas Hughes Amisa aka Skillful, wɔn nso woyɛ deputy MD ɛwɔ NIB Limited, ɛnɛ ɛyɛ o birthday, wish you happy, happy, happy birthday. Nti ɛɛ Randy Abediɛ no Aye, sɛ. Fancy baayɛ anka ma wobisa no maame. Oh, menim sɛ menim sɛ m'adwuma ama yɛ a nti. Nti Fancy baayɛ anka wo de. Sɛ wopɛ sɛ mebisa sɛn? Na kabi kabi ma wɔn a wɔn mu wɔn ebisa saa no, wɔn sɛ Black Stars ne hia wɔn mu, World Cup ne hia wɔn mu, nti ɛma wɔn kɔkeka kookoo ne Black Stars mu management committee chairman deɛ, ɛnyɛ adwuma ketewa. Meka kyerɛw, meka kyerɛw on authority that Randy Abbey will not resign from any of the positions. Fancy, amanfoɔ se yɛmfa appeal bi nto anim. Randy Abbey, ɔyɛ Black Stars management committee chairman, ɔsan nso yɛ Ghana Cocoa Board panin, nti saa adwuma no mmienu no ne World Cup yi si de si hia Ghanafoɔ no deɛ, wɔntumi nhwɛ ma ne nkuta no mmienu na ne focus ɔsɛ na attention. See, first of all, first of all, ɔyɛ GFA executive committee member ana nyɛ sa ne kyɛ? Ɔyɛ member of the exco ana nyɛ sa ne kyɛ? Nti nka ɔbɛ resign a, time a yɛ maa no Cocoa Board adwuma no, ɔnka ɔbɛ resign. Nti the issue of resign de, mo fɔ nto nkyɛn, mo nyi ne film kura, ɛnyɛ adeɛ ɔbɛyɛ.